Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananoma himfo. Nananoma ahima. Nananoma chiame obi a wukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique eye kente. Nananomo entoma yetutu eguso edeko eye de eya ayefro kente papa bi ediko dwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu eguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni yemedidwa na wunu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Asafo ya mamunyina kwa ba Nyansapo TV. Nyansapo no agye me so yesana ne badwemba. Nyansapo yedi ka kire me se mon like mon share emaye. Ope adepa efa amamre ne amane ho de a wo sa Nyansapo TV ho a na me nim ba bia okọ Nyansapo de fa amamre ne amane bia ho de Nyansapo TV ba ko pe. Nyansapo no sa agye me so yesana ne badwemba. Sade yade mamoda ne da no enenso yasaba be piem ewo Kumawu ene se berima asomadu sachi otosumienu otiase no ye Kumawu mahene na obedi ade emfe apem ahankron aduoson miensa ekosi emfe mpemienu ne enson na meka 1973 etu 2007 bema frito ye no afei ena nananom atenase ayeye berima asomadu sachi na brempon eye ene ye fiada na ene ne da etoso enu nananum ehye bema asomadu sachi na yiye no ase no ene ne da etoso enu enti ene Nyansapo yasaba bepiem ewa ha ye beto fom wo ha bia no ye bema mo aso ate na mani ehu Nyansapo no age me so yesana no badwemba Sabrei yede ka kire mo se ye beto fom abia no ye be ma mani ehu sabrei nananom abodwadata na wahema obey ono ne Kumawu ehema nana sewa amponsa ono ne Kumawu ehema nana oduru ha obaba betena se wowo emema ema santeman na meka owo mema obi bebusa se na dai na meka sa ene sai ono na wo berma chiribu akodua ode ne ti age akyerema ama santeman nti mprempre de meka se wowo mema ema santeman na se wamponsa ono na mprempre one nananom ahema no na meka Kumawu enkunyasofo ahema no ato santena omo ebaba betena sie
ohina obey na onam krom enye ohine bia se baafo kwaku amoaten a otoso enan na meka gyache ehine oyotumfo chame penin baafo kwaku amoaten a otoso enan gyache hine ono so yaduanani ntina enne baafo nso atuni menchini ya wabepiem ewo Kumawu produmu ehei ene edi aye nananom aduana adehyibusuo ni nyinada nti nananom aduana adehyifuo ni nyinada aba Kumawu produmu ha na wohina ofa kurom na wasaba betena se eye baafo kwaku amoaten a otoso enan sabre baafo nso ne nkunya sofo ena eduru ha omo efa kurom no ma asaba betena se baafo mo Appiah otufo chame penny wayina wote apakan mu ebei eye abura ehene na meka kwabre abura kwabre na se antoa kwabre abura ehene ono so yaduanani na yente abakosem bi a ewom ye ka yefunkrom ade pa na nanum aduana adehibusua no yefunkrom ade pa eye asuminya Kumawu na abura omo ne yefunkrom ade pa eye maame kro emba enti na abura hene ense wote apakan mu enra na berema safo twirebo akodua etena na apakan mu echini kro ehyiaye enne eye na abura hene kwabre abura hene ono so ene watena apakan mu a wadi kan akokrom akwachiachia na osanso eba betena se enti unu wayina wote apakan mu a enyo ayine bia se kwabre abura ehene wona emprempren obey abusia ye nananom kwofo efiri bupo no mu kwan tententententen ababa bidu na eye aduanafo a sabia ko to abusia wo no do wo ho na wo mu ni gye bie ne edo ye ho a ye hu achinyi nti no e ka ba ko a na aka dodo na sabia mpemfo ka no e ka na ntina na aka to eno nti ne wode no boafo akoto ebitu ne mpaboa ahye ne mpaboa tutu ne ntuma ade aguso na wode ne nimonyam efiri kwawu memu ede Appiah ede ba beta berma safo twebo akodu achi
ayewura asemadu sechi a wotoso mienu a ofra ne ntoma wotintimu yayin na pampagia kama nananum aduanafo ma ya amana ye fedodo ye ma wonyina akwaba wahina wato santre na samanka idi animu idi anese enye wahina bia se aduanafo nyina piesie wode no ho ochiri kusi ntrama wode no ho ochiri kusi ntrama a otoso mienu na meka asuminya mahene wono anso na ye asanteman banku ehene sabre wode no nso aduru a obaba betena se one natena nkonya enye aduana piesie ne aduana piesie se wo pe aduana piesie pa de na e ba kopɛ ono ana wode no ho ochiri kusi ntrama asuminya mahene ono ne aduana piesie ebenim ndinenam ebobɔ mo nsamnane se ono ne aduana piesie sabi entesa amamra ne amane entesa se ope aduana piesie dia na no ane asuminya mahene sabrei wode no ochirikusi ntrama otosumienu asuminya mahene aduana piesie ono so apie mu a ote apakan mu a piesie mo piao asuminya piesie mo piao
na yente abakosem bi a ewom ye ka ye funkroma de pa na nan maduana ade chibusua no ye funkroma de pa eye asuminya Kumawu na abura mo ne ye funkroma de pa eye maame kro mba na aha ene edi mu sie ye ka kire mo se yaba no ye beko so wa ha bia no ye ma mo ni mfra wo ho ye nsima so wo ho ye beko wo dawuro ni akire mu ye di ama mo enno ene wo mu no pepepe aha
ɛne DC ni ayɛ ne kagya bi medi ɛne abusua panyi wo so aduomi ɛma wo remfi sɛ wo subscribe wo be share na be like na ado adwenkyɛn so atase ɛde amaye mama bye. Preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo Aduana ntaka na mane yakese na ntakra abuana die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Tefafam ne honhon hia na Amerika sa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame